Abusuafo memamu nyina kwa baabi medika bo ma no ho ba se ye de teacher kantanka ehia yebesua de mede bibi ebeto ho ma mo hu se eyedan a yebesua de na ye di nkomo afa abusua ho minim se wate asante kasa abusua na enne ye de teacher kantanka ehia na waboa yen na yate ase yi Chantanka wadama mimwakwa abudiem. Majoso bro. Aha, the kingdom of Asante. Said the bia we my no ishiasia na yishiande. And then so sana babi shiande. Then ne the yebeshan kasa no ye Asante kasa na se kasa iginati oh radio you busuani, radio mi boja, radio busuani, and ne young teacher a day near bushia, and I say a bushia a dear ben. Yo, ya kasa abusua ekuo te se bia asori bi kuo asori bi ewo ne din na enya ba bi baako na ewo atoa pete mmia nyina abusua nso saa oyi baako a nya ba bi kro no a wo no ho nkwa na ewo nso atoa pete se wo asantemam atoa pete santemam sa tra santemam kwa akamam sa tra akamam ko Ghana mam Satra Ghana mamu ko bi kura Ivory Coast. Enti abusua no eye ekuo. Jo. Ba me da senti ene yen hwe abusua no gua hodo sen. Yo kase abusua eye akanfo mamu de. Akanfo mamu na ye de abusua, ye din abusua no eye adwuma. Na ayi ya chem abusua no mu be se enkono. Ana se enwotwe na etade osompa na oka mane koduru nkono de a na se ubewura Asante na akama no Asante na sompa enti ya omo bibia nso eso enti omo busua no eye nwotwe wo mea bebi no Asante mamu de eye nkono Mamehwe nsusuye wo sa busua nkono no mu no eni de nansa na no ene mamehunu busua no din a ededa busua no so yi. Yo de abusua bia won din ye ka se eye nkono ana nwotwe a enti ye wo oyoko bretio asene agona ne de keka ho so sa we no mo eye eno ne abusua no din no duty ne din no a eno no na ye nkono abusua se metide teacher katanka kanase na ise abusua no ankasa no bia wo ne din ye wo ayokofo wo ho ye wo betufo wo ho ye wo agonafo wo ho ye wo asenefo wo ho ye wo asachiri ye wo asona ana ye wo nkaya kana teacher katanka we ye nwotwe na de he ne ma no eye nkono no yo ye ba bi eduru a emu pai ma na be ye nkono ye abusua baako efre no oyoko anasa ayokofo ayokofo no ena omu emu ache mienu no nso eduru ba bia omu nyina ya baako na baako eye wofa ena baako ye wofa ase de he na ye wofa no na ndi wofa no eye adakofo ya oyoko adako ndi ena ayokofo no nso omu ne wofa ase ndi wofa no ena wama no hudin adako ena ofase no eye oyoko yo je ndanka me da senti yen hwe nsunsun ye wo sa abusua nwotwe a ba bidu ba bia ye nkono no mu no ene wabodi a chenti ma ye hunu nsunsun ya eda wontem nsunsun ye de eye wo makraboa ena kire nsunsun ya eda wo montem busua bia wo bibia omde agina ho ya ohupe na hu se saa we na busua no ade a omde hia wo ho nso ade a omde hia wo ho nso na efra na akraboa ana acheneboa bi kana acheneboa na se akraboa na saa acheneboa na sa akraboa we no ofa akua ono gina ho ma agonafo ofa akroma gina ho ma ayokofo ofa okrama eja tua na no a ogina ho ma aduanafo wofa apanya ogina ho ma asenfo wofa nantwi a na se eko a
ojina ho ma eko nafo ndi yi ofa kwankwan de bi a ojina ho ma asonafo ndi sei na no nso etie na ma me hwe betufo brotufo de ye sebo ana se etwie etwie no ono ana efra ne sebo no brotufo de no obizafo makajo se yesua de wo ha se ya ha the kingdom of Asante me teacher kantanka ana ehia yesua de sisi a ye ho na busua no maako nwotwe ekoba bi kura ebedane nkro ne teacher se we de ni kwa se bibusa kro se de babia wo ye wofa na wofa ase no wo nyina wo ya yokofo a chese wo nyina akraboa no be ye ba e ba ko ndi o mo akraboa ba yo matinti no yenhwe so abusua bia wo ne naanu ne ana ne piesie yo wo ho abusua bia wo de oda o nse de abusua etre efiri Asante mem ana se oman bia mu no abusua wo no etre ekowura amama ahodom nanso ya na de oda no no de omu nyina agitum se ba ko no oda no mfa ho ba bia wo omu nyina agitum so ayi ewo achemo a me ye wa Asante mem a me gitum se mebusua de oda ma no no o achem o evi se o gina ho ema Akan nyina ndi ye fa ayi agunafo se ya de oda o ma no no oni Asante mem ha ono ye dankyira hene ene da agunafo nyina no nso Asantefo ginutum ginutum se omo yi no omo pani no na ye fa asona nso a eno nso so eye achemabu akwa ni Asante mem omo nso nyina omo Asante mem nyina agitum se omo epani no ye fa aduana ono nso ye asumnya ya ye Asante mem ono nso ba bia wo duana ni bia no wo pani anase de odawa no eye asumnya ye fa ayi friend say asene no nso de odawa ma no ene Osande hene adonte hene kane no nanka ye amakum na ayi amamuo de etimi dane enoma ani so na akodi akoye tese omu nyina agya atom sesese Osande hene adonte hene no ona oye asenefo peace ye ba brutufo a Asante mampon hene ona oda brutufo nyina no ye ba eko ayokofo nso a Osande hene ene da ayokofo nyina no ba bia wo bia mfa ho ne ba bia wo ayokofo no ono Osande hene no ne man no so na ne nipa dɔso na ne nyuma dɔso nti no na wayi ne nua kuma dwaben hene so ono na aso ayi ayokofo ne ma nyina no ono na no no mebɔ na mane nti ho no saa na ti ndi ope de oda oye omo pani ana omo piesie dia omo nyina ba bi omo obi omo gitum so Asante hene na emo mo pe Asante hene ahu no aka asama kire no dia iso de fa dwaben ye eno nso eda nkyɛn a yɛwɔ asakyiri wɔn nso adanse akorɔkyerɛ ɛna da wɔn ma no ɛna wɔn akraboa ɛyɛ pɛtɛ ɛna yɛfa ayi yɛfrɛ sɛ ɛkɔɔ nan so a ayi adanse ɛna ayi fɔmena ɛna da wɔn nyinaa no mfa ho ne baabi a wɔ mfa ho ne baabi a wɔ wɔn nso so akraboa na akyeneboa ɛne ɛkɔɔ Ebisa safi na dofi de na to ase ya the kingdom of Asante me ne teacher kantaka na edi ko teacher won kasa yi mu no wo se aduana esminya ana ye piesie emfa ho ne ba bia obi a nanso yen ye ba ya te se ye kan aduana piesie dia ene doma teacher boye wo ha na ye nte ase ade wo nko a wo mpanye mienu ana se bibi fro ho ye behwa doma no ankasa no oka Asante man na mpaninze mo a ewo doma ene Asante man kase ni nyina mo no ye nyina nimsem empempi no doma epese ode ne ho na doma no ba bia na wakyekere ne man kane no na ye kumase ya efra ho suntreso na no asemo ya ye kan ba mfie ba se ebebro ha asa enie ena na etesa ena Asante
oman kwaman ya ebeye kumase no a ebegina ho ma Asante ni nyina no eno kofa doma no eka ono no enti emra Asante ma kire no ba na je se doma na abehye Asante ma no onhye nase obehye sa ohye nase ne eno ya na mangrofo bi se mempese ma hye obi ase ba onhye ase wo ka ho so enji obeka Asante ma ho no ka Asante ma ho sa mfie bura hasa 300 years sa mfie bura hasa ni nyina no sa mra no ana oka Asante ma ho no na ne pani ni hwan sa mra na yesumnya mfie babura hasa no ana ono ka Asante ma ho nyina esumnya na ye omo pani ya ono nso gitum sa ana 1959 Manhyia 1959 Kwame Nkrumah penso o che Asante ma no mu se baby a wo bia no Asante ma no so enti ye kyemu mienu na ya frɛ no region enti ye be frɛ we Asante region na ya frɛ we Bono Ahafo region na no nkyerɛ sɛ onya Asante ni biem ana baby a wo som no onsom biem ye kasa wo som so anya sɛ wabɔ kahire ɛso kantanyo kyerɛ sɛ baby o Manhyia mu na wo mu bi enti efiri ho no a ono kɔ region foforo no ɛna o sɛ ne menam nkɔ ba bi a Asante sem ɛwɔ bi mu ho no ono kodu ba afo ho no ɛna ofrɛ no ho aduana piesi na sɛ woyɛ aduana piesi a wo aduana fo no aman no ukura na usua wo mu so a usua wo mu no nkyerɛ sɛ bia wo man ene sua na embom mo yɛ nuanom aduana no ɛyɛ sumya akwam doma kwaman kumawu ene agogo mpanimfo a ewo mu ni ɛna wo yɛ wo faase akwamu wo faase ɛna wo ma yɛbobɔ mu din so yɛ akwamu nua akwamu no nkyerɛ mu nti wo yɛ nua wo faase ne wa wo yɛ de ayi yɛ wo faase kra wo faase no nti sɛ yɛ wo faase ne wa yɛ de na obedi na obɛyɛ yɛ pani nti saa sɛ dɔma ɛna yɛ aduana piesie ɔnyɛ da na emom ɔno ana wɔka saa sɛ ɔyɛ aduana piesie ɛna ɔmayama sese obi ka asɛm no wa mua no a na yɛ nokore nti ɔmo yɛ ya na afɛ deɛ oduru ba bi a na watwerɛ aduana piesie na watwerɛ gu ne din ase ana sɛ ngumam na nkɔda asua nanso nokore deɛ ɛyɛ baako penti no wɔn a yɛ dia no ɛsɔre a ɛbɛpepa afiri hɔ akɔ deɛ sɛ sɛ ɛkɔ nti dɔma ɛyɛ aduana mu panin pa o kampanimfo ho wontimi mmɔ aduana sɛm wɔ abra a wobɛyi dɔma afiri mu entimi nsi nemu nyo na yɛ pie nyo na yɛ pie obisa maka kyerɛ sɛ hyɛ wase ana yɛsua deɛ sɛ na megidi sɛ wɔde bibi baako ato tirim wɔ hunu sɛ aduana na ankasa no ɛyɛ akwam esminya agogo kwaman kumawu ana dɔma empo no dɔma no ɛyɛ wo mu wɔ faase enti saa nipa we nyinaa wo mu yɛ aduanafoɔ deɛ nanso dɔma no ɛyɛ wo mu wɔ faase sebɛhwɛ a wobohu sɛ Asante ma no wɔ hɔ no a na wo mu ka ho saa mmerɛ no a na ɔmo nyi ɔmo ho ntiatua no na Asante ma benkum no na yɛ aduanafoɔ nko a na saa benkum no na na da no sumnya na da no ɔno firi hɔ a na dɔma aba ɔno firi hɔ a na kumawu aba ɔno firi hɔ a na agogo aba ɔno firi hɔ a na kwama aba saa na yɛahyehyɛ no nti ɛhɔ no yɛ dɛ na nye ɔno ɔda no panyino no mu da no saa nso na edu piesie no nso a ɛno nso sumnya aba na ɔno aba wɔ Asante ma mu so sɛ kan tanka wada ma ne nice metiase a
Domahene na domahene betumi akase wo ye bono aduana piece ana. O ka sa oni fo. Efize aduana ne nyina akora no wo ka wo ye hihya sese wa ntoso mi no otoso mi ansa e wo akama mu nyina. Enti ebono ho no so de obi ani ho a o che no pani e wo aduana asem. Ti obetumi akase wo ye bono aduana piece. Se ne nka okọ bono ho no okoto wamfo wamnafo ne wamfie e wo ho. Anso wo ma anya manyene. Ono na ye manyene. Nti o che ho mo. Obisa won se de Asante ne ma ne ye hyehyɛ no bia ye nidiso da bia me ka kyerɛ se ye hye o ha se ayesua de etore bia na maka kyerɛ se ye besua de wo ha na odi bia to ho na da kya nkwa ma bia no wonya bi e de akyerɛ nkyirima enne wo hu se na doma osom oka Asante ho na obasom se de Asante ahemfo nyina e basom no emom ha hye no so se enye se wo hye Asante ase na emom oka ho ye kase wo mu ka Asante ho a oka ho ne yesua de ame fa nche wadwene mu se eye den a ye nwie nne no da foforo ye behwe Asante achi ani nkura hodo a abusua no enyina e wo so eno de me de hye wadwene mu sa doma enei kura no a sebe watwe no ho akotena ba bia wo se won de Asante sam won fa no ho se BBC ewo aduanafo mu a woka ho ana omoye se sesi a yesi na konwa kuma wu gina ho sumya egina ho ansa na yesi domahene sanso na yesi domahene yesi sumya hina na kuma wu hina esese doma ho sanso na se domahene edane to ho sesi a doma oya kradani ema santeman yedwakra enti enanu ya Asante akra dwafo da paka mu ya omukudware busumuru ne efrane senga domahene ewo ha ono da paka mu ejina ho ama akra dware no oka ho so enti woka bibi ho a enya de a amanfo toto fom etoto ase woka ho se woka ho edimu ewo Asante mam no bia odi mu wa Asante mam na se otime ko ho ekwohye baabi te se de unua no ana wo fa no ono na ye ubusue nia na ye ya ma no ma chia obushasma aka je se hye wa se ayesua de ne wo nsese domampo udware oye Asantehene kra dware ni na ono nso dane to ho nso a ye pai krama no ewo Manhyia so ahimfo dodo san ene ye pai krama wo mo ewo Akan mu ha ewo Manhyia na ka ye ka se pai krama obi a he se mentiasi o se enipa na owo ne gya na kwan ama na koka nananom ho ewo Asamado so na no ntutuye bia ye nye ne kwa so Asantehene no amu gina mu bi ne ye ama enti sesi ya akura na o so bia o nka ho o dan to so a Asantehene be gina ho ama so nze the kingdom of Asante ene mpanyinsem abakosem amamre nyina fi da bia meka kiro prof ebre no nti ma yen hwe abusua mu nipa bia se bia me yeso nani mi wosuban bia ma me danso ana yo enipa suban de nhyeda ni bisa se me yaduana ni nti se na mete me yeko na ni nti se na mete na nkrofo na akọ tenase atworotworo bibi ne de atare aduanafo ne atworotworo bibi ne de atare ekonafo ne atworotworo bi nso wohwe mu a entime nya sa akire se asem na ya atworo de atare ekonafo no ubekọ aduanafo mu na sa asem no esan wo samesi am yeso ni amati kwati se obi animu ya se ebi a wo ka se asonafo ho fe ye ho fe se ho fe a nti asona no mu no yenya de ni trabam ewom na je se nya no kre se asonafo ho fe obi a ho fe obi a de mu a obewura bia ono nso so ne ho fe saa na ne nke be de na ya waware enti asona ni po obi aware a o ntimi ngwa asona ni na oba na akọ ware no okọ pe de nani mu ohu ana asa de nani mu fe enti na je se obi nso abusua mu no de efe no bi wo
enti eno no ye ka de ho ye ho keke teacher Kantanka me da senka me bebusa se me bo abusua te bia me sunani a metumi ware me yonko sunani ada se me ye yo enem radio sabia nyaado Kristosom ene yi jamesom nti no ngrofo abu omo ne magu ani agu ne ma bi so ka anya sa de a nga uni ho kwan se osonani ko ware asonani ze mo ye buja ba ko ba me fa wi ntwato kra na ye sorry na me ye sunani ye mfa se bia sonafo ne di kumase akonwa se kumase akonwa no to a me ye sunani a mete be fanchene bra ana se fabo beto chok ana se mete ba bi no metimi aba be di akonwa ne bia na yo kumase no enye mfato pa masona se kumase de osande yene yokufo anti krobi bana se krobi a asunafo wo krobi a abusua bia na abusua bi na di ho yene na se oye sa abusua ni no bia na ofi ba bia obetumi abedi ho yene na tsara me busa timisi sa na no nso je sa mo ben pa na ka mojasem obi wo a ayi abusua no ye wo moja ya je sa mo ben pa ene ye wo ayi ekuo no a efra na abusua na nkasa eno nso etre kwa chiri kakra ene ye wo abusua no ne kase pa na o mfra no nton no enso saa din no ana da so se mo ye ayokofo a ayoko nton no ekọ ayi Ghana mamu ba bia na emom ye ka ayokobusua no de a na ne na bia kurobi so a ayokofo no wo so no omo na ye ayokobusua no na emom ye san ba omo timi di akonwa de a na moja yoko moja so ena ya omo no efro ho moja mi boja no ndi boja na otimi di na de ndi se boja na se otikurobi so na omo akọ chere wo ho makọ ka ho na munimo a mbetimi akọ di ade ho senti ne se ye hu se agona denchira hene nkawe wo ho nkawe ebetimi akọ denchira ko di ho ye ebiso omo amu bi na ba chichire nkawe no so on se de ade se ndi sade a ne kwanso a na emom se meye agona ni na agona bi wo mfante na ye men ye nye moja de ntimi nko ho ngodi ade me agona ni meduru ha me asona ni medu ha bajima wa tu nanso ayi ankunya sam de a menka ho ye eno na ye nton ye nye moja so edi wo abricos wo duanani e wo abricos na wo ba ayi e friend say asante mamu a ana se obetna suminya na so duanani on timi jafunya wo ye my friends and tongue but ye boja na abusuafo no nkura nso a ewo emfa nse kumawu ana adoma no me aduane ni me du doma enkyere se me ka doma akonwa no me ka doma ai abusua no aduane abusua no aduana enton no na emom domafo a omo wo doma ho no wo no aduanafo no nso mu akyeche nti domafo ni nyina ka bomu a aduanafo ho ni nyina ka bomu a wonom eye abusua doma abusua efre na aduana na emom etrawo na kofa mamponfo aduanafo ayi kumasefo aduanafo ede wo mbe piso a ene na atrem aye kese efre na abusua puduo aye puduo nti sa puduo ne efre na nton no abusua makajo se hye ana yesua de megidi se na wasua ne ma bebre aha the kingdom of Asante meni teacher Kantanka ana twetwe nkomo Awurade pa ye de nema foforo ebekoso a abrel enne de ye de abusua nkomo twetwe no esi ha sei teacher Akan no o ma ye hunu nema bebre wom na ye beyi saa nema no maako na da foforo ye de abremo aha ada di na ko twini nyina esi meden di kofi kakare meni teacher Kantanka ada twetwe